born a quedo no and never unity wa nti ka ma no anso nti bi me pacho yam papa na de pepa ne bre me se me nkohwehwe asase ne ma no nti me kohwehwe ya me hu ye na chese obi asidan wo so na me frɛ ne ka kire no se ne me famra ha na me fam be dan mo nti ani ti na ma me bai okoye wasase no na ye sidan wo so nti sa na ya chemienu ya chemienu nti de wote fa ne so na wakohu no na fa aka na me pacho me ne Mr. Jimako no ka so obesa akọ nti ni na wo no ho okay be that say mame yenyina yesempa chiamie anim asem kan osena na wasoma mame wasoma wase ne papa asase okoye wasidan eboso eye no kre asase ne de me so na me pe baby asidan nti ya ma ne so mame why nti me ko hu agents for na omodi we ma omodi ne pe nim no nti na me say ohima na area ho ye ne de nti na ohima no so de ahye ne baby nsa nti e ko hu wo mo na mo ton asase na ma ya nsa na ye sidan afi be mu na wo ton asase no me ton no but 2013 yeah mame afi be na wo papa nsa ka krata asase me pacho papers ni nyina wo ho nti chise nti afi be pacho ndi me yo me krata de so de 2009 and I was nya wo de 2013 mame abomasema wo mu nyina ne se nipa wo sign mame papa krata no ono na sign ni ama eyo mama oh say any paintings so with my signatures with brain say so say ono na asansan ama no wo se ye nipa nti say benjidi say me no we ni with my sign be me de me ntimi nye sa wo na wo be ye dia okay we can ask to genuineness of me say nipa wo sign eye wo asase ne ho krata ma abo no wono aso na ye ma de ote wo nsa nifa so yi na eye wanwa na oh eye me wanwa because say me hu ne nti obeton ama obi ana obesan ama obi no asansan ama obi fo na odi asase ne ma wo koye search me ba chon me ifa me busa ntem ho nyina sakwa na ye safe adwuma eno no search na wo ye no ho no lance ho na me say omo say ontimi register ho because ho de number we nti je say area ho ne ade na obebusa na ebra wo ye adwuma wa asase ne so obi antia wo na so asase ne wo obi me pa chon da bi ebra ye si fie no kura wie ye no na ye guso ye adwuma na papa baako won se me na me wo ho nti papa baako na me ma na ye so adwuma me nti me won ta for buy nti me buy ye na mu na ma wo be 2 weeks na ofre me se obi aba ho say ye mfa ye documents me chere no nti me ne nkura no ne me kunu ne ko ye ko ai sepe side ho na ma me ne ka se no o hima ka se no nti ye ko ye no na me obusa me se me documents na ye de chere no na o se okay se sadia obusa ese hwan ne de anu so ne ba so me se ne de anu no so okay na ene sadia sika no so obusa ye se ye to ne sen na me ka che no se ne sika ni nyina medi no ho wodi o to ne sen but ye to no 100 million 10,000 as at that time ene o se ne sika ni nyina medi no ho enti no na me ka che so okay nti o ka sadia chia ye nhia ne ha na emu me nkura ne nti ma me mba bi mu nhia no we me nhia ha yo na ma nkura ne nti ma me mba bi nti me ma me kunu mfa mra nti me metena afie na me kunu baaye nti obaaye no na wode we ne baa se ayo hema aye copy ama ne se onfa ne mom mre me na original ni mom wo hema na wape ebisa original ne kira kwan me patcho da bi we na ye enough ma we na ye enough sorry so obi ama original location paper no san se fabra na wakọ no watwa photocopy ama no wa se ya no ekọ court and ekọ ba bia no ka kire say for original ne bra no so ma na do open akọ wi asase na how can you defend yourself Masri very serious me hwa wakọ school kakra ya titu fie so kakra adenti na wo ma obi de photocopy wo the original man say no de kwaye denyo na wo de bra wo back no wa accept we and I also was dine was so awie nti bibia ntimi nsia na oh nya ne sa na fe ya den when you authentic me hu na me ka because man dwene ti woji di se wadi nkwada asem woji tum so wadi nkwada asem me ji di se fine se na me se woji tum se wadi nkwada asem ba try o mo obi do se kan adwa nanka
so bet ma kasa asase no kro nim wan wa koye obi bi di aba nipa o tie ensa we ye pe se de nyame ye nipa no afidie yi aboa ni sunko eja na ni sunko situation bi ho obi wo ma asema obeka eye soronko ofiri mu nso na asem ye soronko say why krata we ama original paper we mami ya wa hai ono so kita original paper any as at the time no na baby asase no wo ye Opekuwari street but so mo ye rezoning and na wo de say abaye Opekuwari road die danso ewo mu die ma no no e dey no cresa 40 half plot ono so de na ye full plot and as at that time na asase ne size near 115 by 80 and I want to say what e fa so mame ya ji asase de na woka mame kasa ni enka yenkoye nim hu na meka because asase no wura rane ne hwan enti no na wo kan mi hu na meka ena ye kire wo se asase kro na ano apie mienu obi asase ba ko ni ya chem ama wo fa e de fa ma obi enti sese no nipa wo ye krata ma wo no wono na ye krata ma nipa na wo ye previous ana wo ye owner dada no because me the date na e kan dia obo ho timi to asase so benya krata na mfie du atwam but currently the other manim na mejina so de akasa asase krata da manim 2009 no nya ne krata also 2013 2014 se dia na osusu se yenye kire me kwan na me fa so Oda Roma kasa kire me kwan Oti bin kire kwa mame kire me kwan na me fa so pacho kwan na ne say be come am ho ofie e na beboa ohima no the sign ma mo na ono so sign ma if so on the way ready pa sa ofie nti me akono mame ofo aso kasa kase asem wanya asem bia mame adai me abomsumpo be boss we wiase no oti wiase na wan hyiahia nyema ehu se ya wiase na se won hyeda ma nwie yo ha bo ho na body biga ebi so na body suria na wafam na akọ ba bi hu line no ha de baba bi agina what you say asem bia ni why dey sekan na etwa taking to ho ne nka asem no nyame ne yeda na asese ni Paul sensa inkrata ne ma mum yenu nyina wote ase eno na the most important thing here eba na wafre mu dia na ne yefse de akoba bi de be ko na ne yakoje asase so ba ni paneti ase ayire so asase na bi ni maami asidi age foforo ana ne yeton ho asase teku na sempoa etimede wei e ma pacho what you say isusuma ne nyom mama na wiase ba no na fom sa ha so wawo say ye painta fo mama wo miensa awo miensa pe ne fa 4 ka ho ha fa 4 ka ho so on say nkwada na obi ani ni suban eto de bia wo kra ya na hu mete me hwa won hyeda mpekasa be ya nkra ne bi tete o meboa beba wo bema say bema ne ba ko na ntafo ne yema nyame kra na ya wadom so wo beba ba kunya bema ne na chiri ba bema bi mu a ka jisa wo ko pe ano ne kon ba ko ka ho na ade akasa wo ko wo bema na sa wo na chiri ba ya ne yesi awo ya awo nya chim na ya wo ene say one day job wo hu a wo be